yɛkɔ central region a tete hɔ no na ɛne western region nyinaa ebom baako. Ɛno nti no ɔfrɛ ne the western province. Ɛno nti ne sɛ ɔkɔ western region a ɛhɔ na industries ni nyinaa wɔ. Ɛna sɛ ɔkɔ central region a ɛhɔ na animdeɛfoɔ nyinaa ɛwɔ. Ɛno nti na ɛma western province no ɛda nso. Bɛkyerɛ western region ɛne central region a na ebom baako no. Ɛno nti na obi ɛkasa na ɔkasa the best comes from the west. Ɛno nti ɔkasa the best comes from the west ya. Ɛnyɛ today western region, but the previous western province a ne ɛyɛ central ɛne western region. Deɛ ɛtɔ so bio ne sɛ schools apapa nyinaa no tete hɔ no na ɛhɔ na ɛwɔ. Ɛhɔ na school starteyɛ. Achimota school ɛne schools ɛka ho ne nyinaa na nsɛn ana ɛba. Ɛno nti so obi wo ne ba no otumi de ne kɔ Cape Coast ya. Na kyerɛ sɛ nipa no ne nim deɛ wɔ soro anaasɛ ɔwɔ sika. To be educated in Cape Coast na ɛnyɛ easy thing. Ɛno nti obi wie school Cape Coast ya. Deɛ ma ne da sononko ɛne sɛ otumi ka Fante kasa no. Those days no na kasa agye din paa ne Fante kasa no. Ɛno nti sɛ oyɛ obi a na atumi ka Fante kasa na oyɛ exceptional. Ɛno nti Kwame Nkrumah agye independence ma Ghana no. Ghana, your beloved country is free forever. Asemo kai ni se opese oka brofo kakra owi ano aka Fante kasa no. Oka Fante kasa ne free se sabrenim no na uyi brofo free hono mo a Fante kasa ne ne wo ho. Nanso ene die uyi brofo kasa ne free ho a twi na obi eka. Ebi ode etoso ne se high life music ya yetie no oman mu nyina no. Originators ne bebre na free central region. Enunti ana nkrofo ta aka se Fante for de omo ye concert. So omo kasa na so ye Fante ni a ema abomfu. Free se sa ne ma ni nyina no central region ena efri baye. Ene aboa mankrofo bebre na beye stars ewo saa niyamani. We part 1 of the history, part 2 beba. Yebesha the legends from central region. Mechiren krofo omo ye bibi sronko anase oma jidin ewo central region.